Kasee no so na yanko ensam foforo emu na Institute of Economic Affairs showed one what mobile say Ghana yamamre kuni 1992 constitution no also yes abo composer hwehwemu ebiem na yehunu ne ebesi onyina so Adom TV Kasee edeba enimdefo bi ewo oman Ghana nsɛmtwerɛ adwuma ekuo no emu ene wɔn mu a enimde ewo mmara ho ehunu sɛ enima ba akomienu bi enkoyie ewo oman yama mmara afi apema hankoro ne aduonu mienu emu ne senti ama aban bi ba tumi a wɔde ema no ɛdɔɔso dodo a kebameka bi amamu no enkoso yie ewo oman yi mu ɔkyerɛ sɛ deɛ enipa dodo a ɛwɔ aban mu ɛdɔɔso ɛne tumi a wɔde ema mampanyini no ɛdɔɔso nti saa ne ema nyina ɛma oman kebameka bi amamu enkɔtɔɔte sɛ deɛ no wɔhwɛ kwan no editor ya wɔda Daily Insight newspaper ano Kwesi Pratt Jr. no wɔka animdifo akukudam a ɛbɛkyerɛ wɔn adwen ɛwɔ Institute of Economic Affairs sɛmina a wɔyɛyɛ ɛwɔ oman amamra ɛho nkyeremu a wɔde ɛtu dwa ɛnie often calls for review and amendment of the Constitution are insincere attempts at deflection from official misconduct. There is more than enough by way of prescriptions, procedure, and standards of conduct in our Constitution for leaders of goodwill and public spiritedness to operate it effectively for the benefit of the people. Mr. Chair, the main reason why we have continual constitutional crisis lies not so much in poor drafting, but in the subservience of our political class to special interests. And which communication consultant Kwesi Chiado enso ekyere se ohunu sese oman ye betimi asakra ye mra mu a agye se omanfo ankasa esakra wadwe ede won ho ehyem bi na nyempanifo nko a ene betimi aye. Imagine a president with a cabinet dominated by opposition MPs as ministers of state. We can amend the provision from one that establishes a floor below which the president cannot fall, which is the status quo, to one that sets a ceiling above which the president cannot climb. Oni nyina mu no Ghana ban ekyere se ewo mu se wagitum se amamra no ewo se otimi esakra mu kakra de nanso ewo se onya nyina so papa bi a ebetimi ama wo mu ede san sakraye no aba.